Na emra dem ha se ni yeni nkoma no pede na do nam. Bacha no pay de bako. Bacha anapay mene me kunu na ete. Na aware no enko yiye. Ese kwa ya ode me nam so no. Menti asente na me de ba ase mbo ame. Oba pause e frozen. Bacha me de amdia. Amdia. O se na ejo ada ye ni bedia no ntimo wani mre. Wo kunu ni ama na ode ye no eye oda na. Bacha da. Enye ode etimo wani mre na ye ni nkomo no ede na ode ye wa ama hawa adwen a ode beduru ha. Bacha ohu me na tena o ware me 2018. Nti me ne wade me kwa Kumasi no. Ejuma na o ye no eku ejuma o je hweso na o san so je ono ane de a ye bedo ho adua kokoo no. Nti ya me adom ya adua kokoo na ma kokoo na aba. Na me kwa no ni prot. Me ne sa ye ejuma me bo an sa ma ne je prot. Na prot na wo je ye no. Otimisi idan ewie ye. Na me ne ko tena adan mu andru be 3 months. Na me ba frim na me ko sirim. Ye ko sirim se ye de ye ne koye amamre. Nti ya ko ye na menyam. Na me se me bla na on kan ne se esi an menyam. Nti me pesa me tena sirim na me ngo. Nti me tena sirim na me ngo me bla ka kire na o se o ampene so. Na me se esi an me wo Kumasi ho na omboa me obia ni ho obeboa me nti ko be ya ompene so na ka mentena ne maame ho na menye da me ngo na metena ne maame ho sika bia mba metena ho be 5 months ansana me wo ye onfre me omma me sika me wo ye ni na wo ka me na no onim sa wo ka me mpo me wo ye na de chen na onfre me se ne maame abana mane se me ma ho na me se ai ma ho on shame be masika kura o de sinema ham so ne maame so ojiska na on fa mame aduana kura na me bedi kura na de timetena wa 3 weeks na aduana kura me di kura na de na me aduana kwa me maame ho maame hwe me sa 4 months na o se da bi se sia na on timi okunu nzika ya me mbra me kunu na o pe lor fe maame me ba no o se hwa na maame kwa se me nsi ha me hankasa ojina ho sa na o frɛ me papa o se me ma bedu nti o mpene ma me ntena ha tikaba ya me nsa hanko ma hanko na ojina ho sa na ko bie dan na me sesa me no mawuram sesa me no mawuram no adi che no ka se me se obese o ko sirim ko sira na ma me am se yo no ko ya sa o ko no o do ba ko ya no ko ye ne ho ade o ko ye ne ho ade wie no ko am papa mo se me ba no sa da na me ma bonudua na papa mo se on be frɛ me na me maba na o matie manum sem se no kra ana anye no kra na o ma hu o mo frɛ me ko asire me no me ko ye no dua abono ho asem kra wanka asa da ne ko asem fufura so sa na me no obi ko am dia am pasa obonidua mpa cho da bi ma bonudua wasa da ne ko asem fufura so se me ya ko ba onim ni pakro on ne de e kasa na me se wo nim ni pakro me ne kasa arenti na wa me sam se hwan na wo ne ya ko no anu an se go ba me busu afo amane se me ma bo hudua anu an no ene se o de ne yere no e de e ba ha de ne yere ne ba no wa ankra me se wo ba mpo wa ankra me se wo ba na me tena ho sa me ma me se obesa belorfe na ma ba no hwe de obeye o se hwe na mansi ho me so me ko no man bo me ho se me ko ka ho ma fa me no ma bibia ma fa hwe anko me ba wein card na wo ho ntade amienu me ba no so me no ma ina wo ho no ndu se si ano o se hwe na mansi fie ho fie no ba foforo na wa wale no on na ti se si a fie no me no so na bre ya na fie ni o ya de o si ndu se si ano ma ko di me bla ho on shame on frɛ me kura ampo akura no kura me de free half Friday ko akura no yare de ne ko doctor me bran na bo kanina se siano me za ka mumba me o me ngwala na mame ham dia
Ene man de na wama areho kra ahye me so saa no. Aden. Woni be ma no mo worry how many years ni? Ajo, ko 6 years. Am dia mani so ne nko. Sa de areho na si ahye so no nim. Wo kasa nyina me hwe wani saa se ni so no ahye wakoma mu a ampia emo nti na maye din. Ama unisio no a drop no. Am dia de ne areho ahye so saa. Eden. De ntia. Ajo, ma bre wona ho papa. Ebre ben ya den na woni na ya eyebre. Majo, me kwa na menyem kura, me de kwa afu. Woni na wo say. Ma wo kura, kwala ni shemaji na me sisa koko. Am dia na wo say. Na kura me dua, kwala ni shemaji na me dua koko no say. Am dia woni na wo say. Papa me afifi o. Woni na wo say. Ya wo me esa ba kwa afrim. Enti se nkra mienu na wo ho. Ti sa nkra miensa ni nyina wo nyinsan a wafu boso na akoto na asesa koko. Wo hia na eden no wo. Majo mi hia no oni hwe no ote ehwe so. Ti se ono ankasa nya ne de. Mbachai. Wasifie. Mbachai. How many years ni? Mbachai fie no last year no wie. Utuko fie obi. Me ko ho 3 months na ye go osire me no. Nti saa efio na odo oba foforo na ba betina no. Ede na oso odi aye na ma wakofo oba foforo betina fie. Ba so metina asire mu wo ye nti. Di ko mpesa metina asire mu awo. Nti me de me vem akwatena asire mu awo. Aha so me wo awon boa me free hospital ba ya. Me da kola nto ha me ana me ye bibia. Obia no wo so me mu. Nti enu nti na me se ga metina asire me maame wo ho na ka ma wo ne nche. Oba na otosu miensa no. Di otwa to no. Wana akọ wo wesire mu. Na wo ko kra no. Mbaacho sa me na ko ye. Nti adenti na woni ni nyina na akọ na se wo watena wo maame nchen a wo be ka se no nti wo jao. Di enti a. No de min chere. Wa misa no. Sa me bla no be sa no se. Adenti na wo si akora no wo manemba. No se me ka asa me mba ho bi na metena ho na ma wo. Nti me aka asa no wo ma me mba ha bi. Nti me bedru ye no sa so e di chen no de oba no ko sinim ko ye no ho ade no. Na wo wa ye ho ade. Mba sha. Oye ho ade time ben. Oye 2018. Okay, na se muhia ye na nche bia na oye ho ade. Te se wa pata wo so pese wo ware oba foforo kan ho. Ana se wo de ote ho ade obete ane se bi kunu akofo oba. Nim se wa ware mpo me kodru se wa ka asa mabo ne dua no. Na papa me frɛ me no. Me kodru o mu fie ho no. Na oba no ho. Ma me sa no hwe. Ana okaje me bra. Okachire ne bra peyin se. Okachire ne bra ketu abi wo fie se o mbesa me se. Arentina oba no mama me suo na me ma no me suo no. Ame se wa ka nkyere me se wa ye de wa ware. Ntinti na ma anje oba no suo na anom no. Wo ba ye no ne ire na wa ware no no. E ma wo nsuo wa anom. O ma me suo na me se minim nti me no me nsuo no. E na okunu se adan na ne ire ne ma wo nsuo wa anom. O ka se me kunu ketu asa o mbesa me sa. Na de nsu komo ne wa ye force se ye no nsuo. Bia na that time abewura fie wo no ensu komo ne wa eye by force. Na ensu kom kra de wa wo kra ne ma wo nsuo nom. Efie ne nya wa wo fie. Ana enya hwa. Amdia enye fie hwa. Asa okunu wura mu no wa san abo shake kakra. Wodi hu bi to so ana. Eya wo bo. Dabi. Otiatia o. Ombo meda. Otiatia. Me no. Me papia me yanko ba di matema. Ya me mfanche no me di na tame bi. Nti me ne maame bi ya kasa wo honom. Sa oba nti obo me wanti me ambesa say arentina. Me no oba na hekon. Hwa na bo ukunu na bo. Me ka so so fa ne nsan kan oda. Obo me say me ne nkon oda but efriza oba no ho na obo me. Ba me na njina di atem yanko atemeda. Osa oba no ho na obo me. Se ukunu aba e friend sen. Ye fro okunu sen. On the inusa awinne. Am dia bo okunu din on ete we face me and face you. Inusa hwe yire nim no ankasa nkyere wo. Ade mu hia foforo a wodo love saa. Edu fifi ba bi na mu hia oba foforo na ache se de odi kan no kra ya tantade de amamo. Am dia hwe okunu anim de opefri ni nkyɛn no ka kyere no otie oboni din na kasa ne ho. Am dia ukunu abetena wani mo kasa kyere ne. Hamdia Basho inusa me pesa ne
o hwa nkola na mame When it to friend is saying. ma sha me friend na bla O friend bra. Ade unu amoto so saying. Am dia oh asre. Am dia unu amoto so say o friend bra den. bra inusa. Eti hwe nanim na kasa ne ho. De opese o yema obia no. Me pese wo ankasa de to o de to nanim otie o. Kasa no hotie o. Ma sha se si ano. Wala ba na omkoto na ho no. Am dia hwe nanim na kasa kire na no. ma mfa me no ma. Na me ba no so onhwa me onhwa omo me so me sale ade medi kura ya asem. Me bra na hwa me ne nkola ne yanti se si am pesa onhwa nkola no. Na efie na wa pa me afiri ono. Efie no so ma bra wo mpapa. Efie no de me se me mfa nche. Na fu no so ma bra wo. Se si ano. Ba na okotena ho no. Se si ono na edi ni sika. Ba bia magodunu. Amma na meta hazen kura mie. Tiam dia de open me se wotie wo aka kire no. Se ano se wanja me a ko me frɛ me. Nti onim sa waja me nti do hon frɛ me no. Nti nkola mpesa won hwe omo. Na fie na masinu. O yes no. Yen chene koko no. Am dia. Maame mramu na am se odo na kyekere wa ma okunu ba ye kura ne de wun ya kura wuntimi nka nkire no. Inu za etesen ben ayi kasamu ne mame. Wo yire am dia waja na na sa one ne da so ho. Mpacho minja no. Ma ne so kasa memam. Mpacho minja no. Wunya nyai ham dia. Nti dia na esi wo muntam. Madam mpacho na me wo mena no te sa babia ye wo no. Enam se e kasa nti. Mitimi pie fie a me ba kwa na me yam sese me. Ono no bi timi ase o se me bo no de. Enam se ye ko fumba ena okotua bodia esu aba na me nso ye de. Ena me nso su ebu ano. Ye duru fie a na ai bodia ba kon ebre kokko. Nanso me bla ba kon bi ono ne yire no ena me bla no bodia ba kon ebre no okosu ba na kokko ba kon mate because yen de ye do so ofie no aye den a akura be den wetima kote ba kon adi anoni na no na ono no ba no e kasa yen sem me no na mbuta si ya na me hwe no me se ajai o mbua me se me na we ni kunu me kasasa ombua me se me na me yenukunu entina me yede me de bon kakra Chese kokko na onu ni susu se obi ate a wo kasa no a wo mfi wo no dabi ono no oba no kon na wugina so ebo no dabi na me kasa onjai wanyai ombua me se me na me yenukunu utie se obo no na ba me mbo no kasa unim se tia Ghana wo ye den me mbo no sa obo ne keto abi unim se etia Ghana mra se be ma abeti no nsa wo ba so Ba so na me obo me kura na wa free me na me yem. Me 5 months. Ti ai no nim sa oyere nyem na abo no pacho inu sa madam na nim sa oyere onyem 5 months and tisi no so bo no tata na onyem also onyem 5 months sister bi ba say mbo no no wa uni se o ya ban nipa yere na wo bo no sister ne kasa ni na wo afia ne si so sa I'm a landlord in the house. You have to listen to me because me no oya den me say me few na wo kabrofo na wo kan ye no me say me a landlord in the house ena ono no me kan e den aso wo no akola house landlord in the house e kire se wo yire nyem a hwea ba si no so ne di na bridi abrada me si ne so sa wo da bisa no ono na wo se time a wo bro no na onyem 5 months na sa wo bo no na nka kra wu eda ne yam anaso ono anka so ba pemfo bibi ye na nka ba ye den and you are a landlord in the house so you have to listen to me me o da bisa no won se wo ba kan no ni akoto se ti ma ena ono no kansa o kasi mi sanja oba nyima ye bo no membo no ma mi kasi mi tire o se mi nja no de nte mi kasi mi nja no o ti ase nja me arentina wo do ba ne ba no wan kra me se wo ba kumasi wo ba e kra wan fra me da kra da wo ma men ka me de na me de ba me bla ho no tie me ba me bla ho e ko 3 weeks no wan fra me da ma me tie no o se mi nja no nte mi kansa anse ana na kasa nti na me de ye ko selim
na me did ko nebla mo nipa 4 na na ma so ka ho 5 na ye ka sem ni say oh awe na we na me de me mpe na mo ntunufo ona ka kem say no de wo mba biem sana o ka say o de wo mba biem te ono wo mba biem ni de na me friends o mba say wo mba ono wo ya no ko na me friends ono wa ka say o di sen o sire mu aka say o mra o say wo mba fe ai o ye ko fe bor na o ko e na time be na friend na o say wo mba o ya no na me friend say o time ben wo me sa June 19th or June 19th it will quiet me fan say almost 3 months and na o friend say omra and also o ma time be na so worry mo 2021 da bi me pebo so me no say 2021 asema na ye kan na 2021 nti so boso me be na worry 2021 me pebo so me man kasa afi boso me be na worry me say I said 2021 na me wala no and na me bi say boso me ben and na worry oba foforo kan ho no 2021 no e month ben dabi ai ba mo wala say 3 days to 4 days ai 5 months ni oba na worry no I say yam fan say ai 3 months kra ndu I say 1 month oba na okwo no osire mu I den sem we nyina ba kra na nyamfie sen dia wo no osire mu keto ano am dia wanya sen ba so wanya 4 months inu sabakọ de what's 2021 and na oyiri kwa akọwo and na ka kire nse wo mra no wa ama na akwọware ye afi wo san say menti wa sama o kana say tie o say me ka kire ono ka kire me say o me pẹ mi nko wale oba sa no ka kire me pẹ mi nko wale oba me kronfo me bana manamfo ni na ye de na je say me ba 2025 ya na oyiri ko sire mu nye 2025 da bi de okwada ben okay June okay 2025 we ya 2025 ya and why say okwa akọwo aba and aso wo mra wo se wo ma eti eba ne sen na so obeba se wo ma wo se mawari oba afoforo na che say ote ha nyina no na ne sa oba ne twempena nya ono na wa ha ne ba na ne sa oba ne twempena me ko ya pe na oba ne sa se e ba fie ni na no wo ye de ne hu se okwa ya no ba ni na no omo frɛ me ba na menim sɛ menjin de sɛ no mo frɛ o ka kyerɛ o bisa sɛ ho na frɛ o ka kyerɛ o na de o de ye den na oba ne mafie o da bi nu sa oba fie o beda be wa ngu ni na no mo frɛ me sɛ me ba no oba ne mafie o da bi no ba ne mafie o me donya me kura na me gina oboa oba ne ba ne fie on ekɔ sesa no kokɔ yina yes on oba no so ye adwuma wo hia oba no wasi fie wo hia amdia no wasi fie ni brought kura ni brought bibisa waka wo dia wie bibisa na amaninyi ano why tama me ma okwan se kasa no wan kasa gwagwagwagwa afi adu no so ono so beyi ne dia no afi na wo ve ma aba inu sa wo hia amdia no wasi dan oh me sia ne na metenhwa so bibisa se wo hia no no me bibisa adwuma wo ye o wo hia hamdia na wasi fie da bi ne men si fie na wa top plot da bi wo hia no na ye dia adwuma na me yaku yima now ye wan kasa wafuo anasa na wo tehwe so na metenhwa so ntu ne na tehwe so na na til se ukokonya wo de tiba ne sen na fe na abia watimi ato wo plot kura si fie awie no afe na abetete ne se ukwakware oba afoforo madam ntete no ye wo oba ye de ne edokua e de si fie ene ye wo oba ye ware no e de ne betene fie ho madam o se metete no se ye ko ebu ne bla na wa ha ye dikan ko yo ye ko kan sem ne wi ya no edikan ko ye ko kan sem ne wi ya no e na be ma na ka kian se wo be ye de wo be tunufo asana wo ba nti ya se tunufo ne wansesa e na ya san ko e sinansan ya o na ya san ko ne busafo ni na openifo mo enipa 5 e na tena sa afie no ya kan sem ni na wi na o ka kian se ai ano de odiri matem sa o ne busafo no fie ne busafo no se pese mo sisisem no ona wo ma kwase obesi sisisem no e na ne bla no te asisi ya no o frɛ no ne papa kitua na ka kianse ai asɛm de yem fa kyem no ntwa so ye de asɛm ne bɛkɔ hene fie o kumase a otumpo fie sara ne bla na frɛ no ne papa kitua ka asɛm bia na ye de kwakɔ tena manhia kwakɔ westi o mo time o ne sɛ ne bla na kan na mete hɔ bibia na mo popo asɛm kwakɔ tete na nanom da bi o wo yire no ɔse woni na sifie ɔkɔ sire mu akɔ wo se ma ne mabiem da bi man ka so me frɛ ka kyɛ ombla o se wo mba ntimi nkɔ wale mienu me pɛ me nkɔ wale
Mara minti mintu anto. Ena okaye na ososo wo pa ye dadenti no. Okaye na edi America. Madam. Meno anya me pe na me ko walo ba no. Ono na ma mo kwan. Ono ma kwan. Amdia. Ukunu so na ma kwan. Me ko ya na amenya wo ye. No ba na sa se ba fi ho. Bisan se me wo wi ansa na wo fra me se me mbla. Bisan se me ko ya no. Bisa no wanka se bisa no. Me ko ya no. No ba na sa se ba fi. Nde sana me nya wo ye. Sana me wo wi na wo fra me se me mbla. Na ye re na wo ka se me na ma kwan se me wo wale. Okay. No ba na ba fi ho no. Na me nim so oba no wo be wale no. Na me ka che no se me ka che se wo wale no. Sana me nim so oba no oba na oba. Ubisa na wa ma na yi ano. Ye broken heart nso ya de ha dwen o. Hamdia. Wonim say broken heart ache o. Wonim sa. Hamdia bibi so asemo. Yima no e. Say ya no ya oburu no no meboa. Madam. Budi say ya. Madam Pacho. Ananya sa no te. That Pacho. Because me say do te ya bro de wo ya be ma akoko ha wa. Wo bro ne papa. Mo botrepa. Wo abotre on. We nya no ho abotre abeboro no because me hwe ne say do te na. We nya no ho abotre abebo no but yamro oba. I mean him sao. Ena wa kan kire ne say wo mra wa manti no. Wo de kwato na abusuafo anim. Oh ye ma me medika ne bla na te hosisia na me kasa no. Ono ye ko kansa asem no. Afiamoma hamdia bra emetena se mame. Ma sha obo. Wa fa nto ne bra obra. Me busuafo no ho na ode to omani. O se me sister kura dia dance, me sister na my friend, me sister se onim ho hwe. Pacho. Se o se ne bla no wa. O me kura me duru ha se na me ni boss mo hu ne bla na. O ma no hwe omo. Ah. Me ha. Wo ma no wo hwe omo. Me hwe omo pa. Hamdia de twa to man kura ni sky da ben. Mbasho minim kura ache. De twa to man ni sky. Me wo ye 4 months me didi me ma no. Bibi sa wasem ya no ma me da etwa to a wo ma no wan kasa wo ma wo musika da ben. Let's say I sisi ana na say o kwotna o se na o kan. Me man sika ni na o to na ma akot de wo we. Wo ma wo musika de etwa to da ben. Medika ma sika say on kwotna na ma sata won yan wo ya no. Me ma o se wa wo 4 months ni. Wa ma ni skada. Oh me man me tuma 1.2. Owo ye no. Owo ye ni chire na mi na me de sense ka ma no. Me ma 1.2 ma 1.2 sa. Ai dia ye me feel ai me. Be ma utimi e ware oba kan oyere ho. E na obo oyere akonwa 1.2 na de man da be. O de man na do do sen. Me bla na wo ho no. Ono na me ne so no de ba ya no. Me ba 1.2 no. Na o de man na do do sen. E dey na me de man sa. Dey bia 120. Ya bi o. Me say o wi ya na wa ka chem say ni sigasa. E na sa ta me ye sa ai ni man no. Me ye mo regisa ai ono ni ga ai Ghana ai no Ghana ka to no. Oni den. Ai Ghana ai no. Em fan say Lawson FM. Oni de ade. Ai fon say o pete ko twa sema. Me na o de me Ghana ka regisa ko twa sem na ma no. Ti me ko twa ma no de. Achi ya na me sini sika ma sika ni na ko loko sa fon ai no me fon na yira ye. Hamdi akwatena ne branch en design. Ai sisi ana say ai sisi a wote won ma wodi case ya bai okwatena ha many months ni ono ye koka ai eselime no ne busafo ne papa ni na ase animu ono me kura me nim so aba ono no ye de ne busa ko me ba me frɛ no busa nse waba ase we na no amu ba ka kyan Hamdi abra wakonta se de ne ire de ya na tete ni niam a wode ne fam nyina no wode atom anim ampa Pacha yam say last year ana Eba mama wakunta nwie o ya me ba nje. Yedi buro nya wie ye bosime miensa num. Ena wone ne ba fie. Oba ye na obefre ye anopa bi se menua ba ne ye na de a enye. Nti ye kwotena de mo ase asem na kasa ne poma sibre ya nhye da hunu asem titire bi fa kokko de bode ne na asefuo. Ene ye ka se we de nkanya asem bia. Nti obe ya omunya de omunsanko. Se makwa akofa bode duro. Kokko ba ko abere wom. Obi ate kokko no we ya bro nti ne sam na waka ne se ne bla ma na ate kokko no nti me sister ba ase me sister en tiase en wo kasa kasa to ne bla yire eko am say we dey say nya asem e mari o mutifi ayeda eno beba nti sa na tie dia ye nya de yenua ba no ye tunufo nti wo so sa kwade a wonya de wonko na ye ne be kasa na obeba nti ona menua ba ne ka se wonya de
gisi wo wi no wanyam ahompo no ma me hu ni se saa wanyam ami nim se saa wanyam nti wo ka saa na me ye ne se ne wonko na ye betunufo ye tunufo na se no nko ade a hyeda anya problem bia nti wonko nti wo ma wo bampo wankara me nua se bi kura na me kompo na nka ya kase bi ase ni simpo okwa M7 fans be wa mantimu no ofre me nua yi ka chen se da be no beba ena me nua so gisi wo na wo be wo akura ho no so ale wa fa wo se kai oba pemfo awo foforo wofo ade achi ya ono ana be ko nsuo sa ade a ha adwen nti so wo be wo na so wabade a ene ebe ya makonta twen wo wi a na ya hwede e besi akiri na se ne de normal say woba anyim na ne bre so woba be wo a otimi kwa wo ne maame mo nchen na busuafo betimi ahwe ne yie eti denti na ebeba se oba ne kwa wo a se wa amade a me kwa ware oba foforo akonta to so maame ekoba sa no na menua nso ewu fie okwane maame ho no ma na akoda ne nsembebrebe onne maame no kra no ono ana ase ba no kra na nya ize ewu fie ho timi se bayifo nyina wo bo no baye wo fie ho enso akwale so ko ye nti se sebe wakumu bi wo fie ho enso na ase bo no baye ti ba na waba me maame ho to ba me maame ne hwa saa kwesi se wode ye dai ebe wo akwale bisa makonta ne to ne se ada oba no be wo no onim ensem asisi amane ye ansa na kole etuo etimi anya no ho akonta bisa no me pacho ai ono se ne dance ni ye me ai ne bla no me so me bla na yo pi bonten ono na efi wura ofie e na ye nya tenase kanu no hia se ono no betenase bi because ono no efi wura ana ofie me papa wi ono na epeni onti ono no betenase fi wura na e wo fie ben mu a awo selim me ka se wo fie ho da bi me ona wo selim say ha ne de me be papa bia de edie ko ba ha selim de yin wo fie ba ko nti ono no nti na ono no ba ye no nti ono no betenase bi no wayi dia ono no ye ma no ka me ka me yi a me de ntimi ye de ntimi chem ni na kire o because we kan ya no I don't think that's supposed to be true because adano me de no ko ye ko kan se wi na me de no ko hospital ko kuma ase a me de no moto ko fa no ni fie e de no ko agaru eno na wo kaka na enye no eno ne ye mene wontem no no won se no wacha se mene makonta ye mfa za se ti de wo kaka ne de aye mene wontem wa be fa moto de makwa se ne eno no nya eno ne ka wono yire ho asem ana be boa ne sister ne wo tu eno na aka wo yire ho nya ba ka ho amen wale ka ho obet na ho sa na be ka sa asem no yes ana wo kan na wo sa wo kan no kra na ati wo me ka chance wo wale fofo ka ho wow me na me ka sa asem ne che ye duru garu no ye duru abi ayi ya friend say na won kan okresa sa de me nua ba nyina wa mama gi adi se sa won kan okre na ati wo me bla na wo ho no me ma no so me kan ho bi because me bla no no o kan na bra ho se ne ni na tv wa da be me kan na bra ho wa kan na ka cho se worry wo kan na bra ho ono ka se me ka na bra ho unga de me nua kan na ba mama hu se won kan okre na ati wo wa konta ne kan cho se worry oba ka ho no na bra ho na me no nko ana nam nti de nti na afro bra de nti na afro bra me friend say o because ono me bla na te selim na me ma me chen e na ono no sa ba selim ono na sa te efi wa nsam na o kan no okre ni de o di ye me nua na me pese me ka ho as na de o ka na we am pasa o ka kire ne say unua no watu no fo a won fanti no o mari bi kan me mom na ma ka kire nko fa ko so me kan ko ma de me sister kan o se o ka se o so ye no wa kura ho nya o so fa ko sia Davi o se me ko sia ko sia ni ye wie me nua na be ma na bo bi me Davi me ba me nua na me ma na bo me ma ko sia Davi o se ono no be twa na me kan sa yes me ma ko sia ono no twa ntonti na me kan sa no dua ne ye mo no wa me nua no woni ne mie no bodua ne ye hunu de duabo ne be che na ansa duabo ne be che no me pa cho me dance ni we ne dance ni ewe busanse me wa wo ne bra be tra kire ho no de o kaka chem se me na me so me nua so ma ne ye sa ade no me me ni pa bone wo ba ye na wo ni bra ni hwe ka wa se me ni we de enti ya ma wo yire akota me bra se ma ne nje me nua ba ne bi me bra se ma ne nje me nua ba wo bra ne wale wo me nua no wosi me bla se ma ne nje me nua ba ne bi dente ya ma na wakonta ye akonta wa mama nya adwuma na memo apie na me nua ba na to aso because mo say wo na utimi kasa yie ba ba na so no wakonta ne ba be ko de age se wo excuse ye na wo nua ba ne to na sem so na ohwegu saa ma ye eya abotre ne de kan se menya ntokwa ene kukukuku ana asem na ozo wa kan kire ono ede na ama okoko abasa na se ni kwa se utwa ntoa to eti dente na se okoko we je se munya no ofie kura mpo na nya asem ketoa kakra yi kura no we kire se wunya wakontai e wo fie a enya asem ketoa
asɛm ba ye de abotre ene ka sɛ wakontai wa wo nua ba me so wonka de ohia nkyerɛ no wantimi nka hwee wonkyɛn no ɔte te den na mo pɛ sɛ wakontai wo ye ma akonta ne de aduru ne ba hu sɛ awade ne de memete wo mo wayere wo ma anya saa na me de ya me yere ade eche na sɛ me kɔ adwuma kora na me ntem be wana me ntem me yere nka ne me ma awose me frɛ bisane sɛ wo de me mfa de mo pɛ firi akonta nkyɛn ɛna me pɛ sɛ wo ka kyerɛ me sɛ sia wone na ado afuo ɛna wo oba so na protocol na wuni bi oba wo no waje sisi ɛsɛbe ɛyɛ tada kora na wo no na asie nti sɛ ofisa waja na ne mmerɛ dodo a wo de asɛ no mo hwɛ na mo ni ho dwuma mentimi nka ho hwɛ but mfaso a mo yɛ na sɛ ajapade a mo yɛ no sɛ wo si waja na awade de me ma wale agyae mentimi nka nkyɛ sɛ wo so enwale ngyae but dem bom kwasi abu na obu no nyanja wo nua no wo so nti sɛ na yɛ de wale sɛ ne yɛ de wale nti sɛbe akɔkora Friday ne ba ha kɔɔ no akola anadwo wana Friday na ba akola no wana bisane sɛ anurachi memene sɛ na me de man wo de akola no kɔ hospital na obi wu na obi ahwa obi wu na obi ahwa no minim so ofiti na ibusafo ni na kan ibusafo no kora no kama fra no ibusafo no fie okɔ ka kan sɛ onim sɛ oba de oba busan sɛ wo ba ha sei no busa oba no fie ne man ye pemfa no fie oba no man ye oba ye odi ni case ba ha no omo mpanifo e wo fie ama nya ne bra no ne timi sasa akwahyen no ne bra yi nchen no te ne ba yare na no Saturday ne bra yi ena ma ni sika odi ni case ba say odi ni case ba ye ofa okay to aso di owia why oi be me na to aso owia me kasa na so nso di ba mu ho adi ni betie me ba cho kasa me ba cho ne bra yi nchen no te eti say odi ni case ba na ne bra na di na chi aba date na be bisa say wo ba mpanifo e wo fie abo mama ne mpanifo e wo fie no omo na yi sika ma no ne ba yare weekend no mpanifo e wo fie wo mo na ma ni sika ko hospital mi bisa wasem nya we na me kan o mpanifo e wo fie no wo mo na ma ni sika me konta ne bra no to ya akra akonta no o ya akra ya kan asem ne wi o se ne no wo the fact is say oni ni na fu to ko ma penkyere say o yonko no no ka no ya ka say on tena na ba ko be ni papa ko sa na papa kan yo se ba ko na betima aba na abedu fi ne ba ko so aba adu fi ne ba ko so aba sa na papa so kan kire no o ka se me bua bisan say ono no o it say you say me be so for the last time obey woni na jai anasa mote ho ya njai mote ho ti won pake ne niam ansa mra fie te ware na ware ye kani na ne say o me be so say on pake ne niam emra fie ai na oba na akofa na betena fie one oba no ai de akwa na betena fie ono no be kwan ye selim fo no mamre no sesen se den o de senti na ye selim me ba me se selimfo amamre ne de he so pe wetima ware mi anti e no oba foforo na ne be ware no wono so ne nkwate kokko hweso na mo fa nto asase na mo nsi fie enkwa ware wo sa fie ni mo enye fie a woni am dia abro hasu atetetete ene ma enye edi esie na akwa akofo oba foforo abetenem eti say yesiremfo amamre a yese uye capable a ena ware foforo ka ho enye oba wo ne na bobra an mo si fie ena akofo oba foforo abetenem sase ne ye mebla na ena je sasa so no ho na tuaka ya wo we no mebla na tuaka ko je nte obredi na wasa secretary so na bro ni na o ma no mla o spirit meba obredi ana na abasa chinchin na obra na be kasa bi dintia tie meba o dinti na chinchin na abasa obra re studio a tv no ma so dinti na me kan se obra no obeso oba tv no so ameka kire o tv no o ma so bi etu no address kuntan a chen wa wo beja wo no a tv no o ma so bi wona duke wona edo aba no wono na address chen yeso oba tv no o ma so bi eti kan wasem sase na ye no dia ono na koji sase do man kokko no ba eti ni din na wo so ni din na wo sisi a na wo dan ma se menje me antu aneka watua ka no oje afuo no wanyi am pepepe no tua ne bra ne ka sanse menje sasa no me 2021 na 4 years a obitima ekodo fu na fu aba 4 years pe one o ware 2021 2018 mu secondary school na mko wala ba 20 nyana okra 28 na ho ade na nyame na bejina so ye ho ade no ebesi me so me na meti me na besi me so me ba akonta one no wo masan yo mienu osimo awo me sana ba kwa frame last year na me san penina na se ketwa no second penina nyamfie sen o menyem we no penina sa we
4 years. Penny no saying 4 years. 4 years. Ti mo worry na mo wo ye. Mbasha. Mo worry na. Mbasha January we na obenya 5 years. Obenya no ho ade. Omo we ansa na obenya no ho ade. Mbasha. Omo wo. Na che say me share omo wo ya ansa. Wo so ba na ofie saying. Mbasha January we obenya 5 years. Ene de inu say ka na ye no kre o. Sa akra na ekọ 5 years dia na say 2021 na offer. Mama yenye calculation ni yo. Na just say 2021 asama inu say kan eno ne no kre. Because akra na ekọ 5 years dia. And I wo yansa no senka 2019 and I wo ya 2018 and I ne wo ya ka akra na pro 5 years. 2018 na we no ho ade. 2018 and wo ye no ho ade. And I say wo yansa na wo ye no ho ade. Agonta. That's why I confused. Me ba wo yansa na wo ye no ho ade. Wo yansa na wo de ne ba be. And o ware no 2018. Na say me fan say be 2017 or wo you. Akonta be Mike na naje so mame na yima no me ba chai owo eti kan 2018 kura be pem na how many years akonta ye kan wonsa ye calculation na mame 7 years ni akura so so 4 years afi no okọ 5 years eti time be no ware no time be no wo ya akura na afi no okọ 5 years also 2018 no ware no akonta yeah eti nya wo calculation na wo kana sa akwa ne age na mo kana ndia akwa ne age no nim wo ni ye ben ye hamdia wo mama adwuma yi enkoso kra o hamdia wo ni ye ben sa won kai a no ane se bia men kai but me bisa wasama ye tie fidie so budi mama yen kwoto aso abonten ho na ye dwoada hamdia ye beto aso abonten ho why because akonta say when the esie de na esi abonten ho na ani o ye bi se wasama budi unyima no ye te afidie so efie ni ni Mbasha hamdi abacho ufie ni ni how many rooms Mbasha ahame ye mienu na hamdi amane so mame why Mbasha ye miensa na na ye mampacho mane so kakra mame Mbasha ye miensa Edam yensa ne wom. Mbasha. Inu sanso si mienu. Asa munyina mo confused bi o. Tima ho ba ko. Na so ya ba ko. Nti enya say 2 bedrooms, enya 3. Akonta. Ye ka asem na mama ye nka no kre. 2 bedrooms and a hall. Nti 2 bedrooms and a hall. Eti wo ka say wakwaware oba. Edna ba betena fie ha. Wo yire so mra esirefo amamre de otimi ware bi kan yire ho no he na yire ne betena e na he na ayfro foforo no so betena ye madam amintena mo ono no kan no de nya ono no ka se me pewa no me ko ware ya na me ko ware ya da bi se ya mimi bisa we wo se wo yire betini aba eti wo yire we betena he e dan na ye mi ka se ko no ma ba ko betena ba ko ba ko tena ba ko tena he nya afie na wo no ba ko betena tana da ba ko da ba ko tena ba ko na so atena he ba ko no so say what no ba ko so nti wo betena we so ana se foforo ne so asilim ne sesa na wo ye ayi o betima esirim ko da ba ko esire mu no sa na wo ye no ba de mi bisa wo ne se ma na ye mienu edan ne so ye mienu we betena ba ko mu ayfro betena ba ko mu o so betena yin edan na ye mienu ba mi tim ba ko ni ba ko me da ba ko so da ba ko inu sa madam sabio ya se u free sire mu na abaware mienu ese uhunu hu nyansa asa na abaware mienu aware mienu oh tie ese utimi ehunu aware mienu no ehu nyansa ese usua ho ade na uti aware mienu na se asa na abaware mienu aware mienu me de wa mamre no amane de mi ntiem but sabio ese usua ho nyansa asa na aware o nebusia fo no mpinifo pa kokura fo ho edika ka wa dirima tem kokura ni mo no bisana se sambe no ana dirima tem sa bisana dirima tem sa o kokura na kokura ni na mo ntim tina o mi na fo mbasho o se me mabo ni dua na ma me dimi atem se me ye beyifo na ne mba ya mienu pe me ku omo se am dia aware na obesan ko mbasho de o ya me ne de
Minji ni se me ko ho no ma me ye aduane kura ni. Am dia aware no besan yakọ. Am dia bibisa wasemo. Am dia aware no besan yakọ. Da bi me na oba ni ntimi ntena fi ho. Nti oba ne nkọ na wo metena ofie. Me mpam no ba on pe ba bi ma no. Da bi yi masem na no straight. Oma oba ni mfifie ho na wo metena waware ase. Ba ja. Ene de nka obeba fie ho. Inu sa? Madam. Oyire say oba afoforo na wakofa no no ompam no but pe baabi e ma ono ne ntena na ono ne nsa metena na ware ase. Ye kan o sele mo no. Penini ai mu fie penini say Ama kanti ne yedru ha nti de wo kanie. Ono ya kan sele no say ye sisi sele no o sele mo no. Na ai ne blan say won pene. Na kan say na ne blan say won pene kan say ande e de on fa nko. Sisi asem ni si a ya sisi abonten ntimi a gese ko afie madam asam ne ko osire mu no senka eba kan enka nu Lawson TV tese aba bedru ha option a oyire ede ma unie say wo ba foforo na waware no no pe baabi e ma ono ne ntena na ono so emetena na ware ase simple ntietia uso mu sen anti ba ko betena ba bi no ba ko tra asa na me anti ba ko no ebetu afrifio because we obi mre mu obi ni obi huhu emu obi nkeka eti we say efie na wono na biri ni moja ni aboa o amamasie no ono ne pese otena fie ho ti oba afoforo no pe ba bi ma ne ntena enti ya me kan say o 96.3 de walo ba bia obetima ko asi o ke fesen ka me ni re na me wale mi no a me ye na enti na me ye de ba ko be betena o selim sa na kwa ni papa ko kan o se ba ko betena selim adursa 1 month and 1 year ne ba ko san ba anti se foforo na waware no ono ne be ko sirem na we ya betena ne fie ba we ni be foforo no be ba obeba hin obeba na we ni so ko anti sana mo ye mo ye rotation we ko 1 year na waba meba we ko 1 year na waba na we so akọ 1 year na we aba sana mo ye no sana se mo ye mo afa kura o mu ina o mi kirese o sa ono no kano akonta de akonta kani unu aba no so sa ware no so ope still obekwa akotena ase option ode mani ku ni ku so akonta ne se de America chama akonta ne de aware ne de enya adwuma akonta unu aba ne so ope de America de America unu aba ne so ope ni me ne me maame ne hwe abaye wati wo yi akonta se wo wale na ntinka sabe de obodi ka no ka wa wo mpe oba no kwa na ka wo ma ne me ba cho unu aba yi utimi ntua na kone de o inu sa adan yantina me kan me se ye ni nkomo wa akire wo mike si so akonta de unu aba ne pani o unu aba ne so ope na ware ba de ntina na ai wo kan want nyam na me kan ma no wo so ope wa ware aha na me bisa wo bisa no onyia no efa na ba bia o mo hwe wo so ope wa ware bisa no onyia no ma oba pa wo bre kasa ho wo so ba sa ko wale Dabi mi bisa na sem ana me neka wo bisa no onyia mo be dia danse ba se ni nua ba ne pese obe kasa o kasa bisa wo sister no onyia no ba cho se medika ka se onhwe nkwala no na fie na menasi no wa pa me firife ode oba afoforo akwhye ho nti efie no de me ya firi ho ne de ka onche me dan me Dabi question na obre bisa no me ba bisa o so ba san ko wale bisa o be san ko wale de a obi a tie ena obi anso te de wo ka ase enkwagina ba bi nkoka se me na me ka ase me na me ka wo na wokọ me nkobi na mmom de aba de waya dane atanta de te won nti ena me di akire ha minim ha akonta de wo na wo show sister kutupa na me nhyɛ no so me bisa ne so obesan akọ de ya o me simple na ka se de waya atanta de ase wo insight no oba pa akonta wo te ha me bisa wo nua se obesan akofie a wo ma me option se be ma no be ma na yire na kwa ni nyina wo te ha wo tie bi ti nyam na me ka hye wo nua na no meboa hamdia wa ware no se de wo ka se wo kuni ma ne second wife no emfifie ho na wo metena wa ware ase no obesan akọ wa ware na se ba cho ka mesa akọ be won hweme akonta wasumu o akonta wasumu o awase obesan akọ se me ni yie mu na yepe ni yie mu na yepe no wase obesan akọ de ya se be ya ensan ma se ensan betana isirem no ka se onja me na wonja me yere na wo mfrɛ me nti se ya o ka se wo hwɛ we sika no se wo ma na me wo mfrɛ me mpo am dia doni kuno
inu sa say wo yire do say the antino ka say me mfrɛ say ono no me ye me se me man no na phone na yire ne ka me seni sika kura gu inu sa wo yire no nim say odo pa me kwa me do no kura sen no kai aso akonta dia sie ni o ameni anu bia uni aba ne so obesan akọ be ma no so odo ne yire ye bia yi biem so no o se obesan akọ dia me ni problem ti unim oba yi wati we watra 18 years oba awakọ aware ase a woni be ma awo miensa de wonya kra eti mo no ankasa decide ma ne ho why akonta decide when decide men say me anya me na meko yeah mo no decide ma ne kura ase ono so kwa ni ntimi decide ono an eti so be kan akwa me o wale me kan me wale sisi ano be ma say na me wale be kan me ho say me kan na you ano sa na me kan say we e dey ko ba bia guess nsesan bia wo mental question na say sisi a me wale no ba ya no say na we be kan ho say na be ya kan say o wale ko wale sa na be duru me so no me na we kan ya na ase you ano na o te untimi ncha so kakra no ono kwa di kon ka che me say me sisa maji na me ko wale ba fura o ba ntimi ntena ho ena me ka sa bisa so o wale no o wale ba ko mi no me na to so mi ensa why Ola bo mudi. Membo mudi. Ai, sawuni bo mudi. Membo odi. Mema kama ma hu akambeka. Misara obe ma twatro sa. Ah, wana ka kire. Chese wo yire no aware miensa. Miensa na wale sisia. Ba kono de ne ba ya no. Ba kono de first one de ampa medikai ware me ne jai. Nna me ka kire se. Ndi ka ya wale na me na jai. Nti ma wo ba ko. O wale me ko duru fie no kura no. Me no obi ya asema. Odi matam say nti na ma wale ajai no. Nti na ma wale ajai. Odi matam. Inu sa me ba. Woni oyire. Mu mienu nyina no. Ma wo se hamdia mo dom ho. What you say? Mo dom ho nti say. Minim say ono na endome. Oba ne wo say. Ondome a. Bisa ne so odo. Odi ne yire na ba no. Same na me ye panyini. Ade na ye kwa. Nti na wa nkra me say wo be. Hamdia bisa ne say odo. Bisa. Wa ma me 1000 kura. Hamdia tie dia me kan no. Tie dia me kan na ye ma me. Bisa be ma ne say odo na mintie na no yie. Bisa na. Hamdia bisa ne say odo no anyia no. Uni ano. Afiase mi twa ni koto. Asem ni. Hamdia bisa be ma ne say odo wa. Uni ano. Amindo. Be Mike no. I'm there. Man to question no. Yeah, bibie wa no na kasa yie. Bisa no so odo wa. Boni di na bisa no so odo. Right nu sa odo me. Inu sa also kasa mema mu e. Kasa. Na o yire no o fie na e friend say. Rachia. Den. Rachia. Rakia na Rachia. Rachia. Ofri. Filisele. Oni munyina mu firi kuro ba akoso. Na Rakia de ono no. Ma do muina. Eden. Me do muina. Wo do Rachia. Muina. Esa do we nso. Na odo no be na chem. O ba de o walo ba na se enka se wo ndo mu na ko wala no. Wo do na sa na ko wala no. Wan do. Ada wakoma na multi socket. Ose. Wakoma no. Multi socket. De minim se oba ba ko na betimi ado no. Tidi enti na omumienu nyina ado wo mo. Se wonim so betima ehwe wo ntina were o ko wala ba. Na we hwe no. Ehwe papa ben. Madam. Ehwe papa ben. Enti okay, mana o ka se me wala na sisia no ye coffee a fie casino. Sisia wono na mama me kasa. Ese ko papa bi ma o second wife no wontena na we mra metena fie. Enti me kan se no. Sisia no ye coffee a seleme no. Wono na mama me kasa. Ya saba sa santuri gina se no. Me bila no, una sisia no. Ono no so nkasa. Ya mfa ne say let's say go to the boy na. Ai kokolo me hata no kura. Ni kura na me hata sikugo nsia. Sisia ono no nkasa no. Of ai fie a obeyere tumi kokura no. Mama yam to asem ne so ana mo age metan ni nyina mama mo twa mo abonten ho ya ba beto aso ho why ti se oyire ne so odo o so odo na fa koko asem ne to ne nka odo asem oyire so odo no wo so odo oyire so odo akonta de obenya nka ni nua ba ne ma ware na se ti se mo mi ense nyina on hwa me nti se me ware no enye ne empabo sleep say kura won to obi ma me da oni kwan ya
me fast so me sham Nti me patch say fear na me mess na wa pam me free on ene me feel ba bia obedi me say me patch say fear na wa pam me free on do ba na kwa ho ne de nya dia me be ja fie na cha wo betimi ahwe ne na aware no obai ntoma dodo san no wato ama no wo nsene ho ne akonta woni ne ko asa wo 13 wunua no ono na man na wo 13 wunua no ntimi nhwa ne biem Minti Montwe mi abonten ho. Mere na matimi. Ntoma mi bisa ntoma se no wato am oba no. Ntoma de matoma no bat. Wato Obua. Minti ka do na metoma. Obua. Onto material kura ma me da. Sa wo se mabo dua afi na dua bon be ba so. We wo se wo show oba nti wo ware mienu. Abrabo we de ware. Ni kwa ya me fa so e share de. Abrabo we. Pacho. Abrabo we de ware mienu. Sisi obranti ba madam. Oh so ya ware mienu. Oh pacho. Ai se mo fa me next case ni mra me mo ntwa ma bonten wo mo nkwadwe ho se am dia wo be kwa ware na se a kokotena bonten wo mo nwe ho na akonta nso so se de akonta si ai si be hwe wo na mesre mo amunye change over ne mame na yenko cases ne so ntententem ne mebre no ekwa nanim papa wo Facebook ho no mo se de aware nko ani abrabo handia ya obetena hasi ase onhunu kasa ne de wo ye no ho no me pese bibisa ne se eti aware nko ani ade a opese ode ya abrabo ana wohunu wonim de eya no se wa turn in between ne kunui ene ne nua be ma ne entem because wonhunu se onko aware na ana se wonyai aware no enye sa na enipa ye hwe ema owe no ye obi a ye sombo ankasa eni nti handie bomaden wonim de opese wo kire aware we de enye o ehu no ode ye odome na mekwa akotena ase de wo hia ne se Amdu your friend say Krachi inusa one money dwetire na on se no ho na onye adwuma na on fa nhwe ne ma simple efie na woni ni sie na efie na no ane besi so anase foforo wa akire ho you see why ade wonyem nyina wodi ni dokoko wonyem nyina wodi ni tikoko wonyem nyina wodi ni ye adwuma emema no dodo na na sa wo mabra bote na titru ya na akwakoye te se amamre bi ehyese chenchina aware mienu eye na sa wo ware mienu na enye bi ni o sa wo ware edan no ye mienu oba ba ko no betena we sensu ti we na wo kwa akotena mfimfina na so aye dey ohun eye yaudie eye yaw eye haw eye su erabe yisu nyina wotimi hu se enye na komam me de aware we de me support mame men support sa aware we si okay eraba no nkonkotena ne ba bi na brantie no omo ni dwetire anasa omo ni ska bi nya adwuma na on fa nhwe ne ba Mame da say elder Maame Frimpomaa ya na ye kan no ye nuanom bi ebu a wode mamma wo fom pa no kre ene se ye nuanom na omo osirim no ebi anya tribes ni nyina 96.3 me calculate sania inusa ekwan ofa so wo ware ababa ya amdia na se ozere ni din ambia ekwan ofa so wo ware ni ya me nwanwa pa wo wankasa no wo so ho kwankro wafo so ho a se ye yesremfu a ye wo ho kwan se ye ware dodo a ye panti na se wokofo oba to ho so se ma ware masa kofa foforo edan ya wasie ya ke ba kontra srem na ba kontra ha odi afia na ono no kosrem na foforo aba krache na wa kwanfo a wo sha hu wa ugidi se ye mama yenka no kre na yemwa ye nuanom no bi se unim se ensa se wo ware mienu wa ho odi ntumi a emfo so se yen de ye ware mienu nti wo fo so ware mienu Maame Frimpomaa de ya me ya e wade mu ne se ababa yi wabrew obaba wade na be ma wuni hwe wabuaw mwati kokko hweso age abunu ayama na ba kuyadwuma a wode na ye wose wonyema na woso niema no wokọ no wosisa kokko wo hawi nyina ababa ya fam afe na kakra ba ho a watumi asi pie mienu yi wakai se me ko ware foforo ebo basa na fat sremfo ma ne bia ware ya pawo sari ya mema bi ware mai dia enye o ababa yi gina wo tinisuo sari wo si tinisuo la me raho
o ware wo ba sa na wo pene ku no na eduru ba bia ese ye gya ya mamra ne to na ye bom ma no ho ban enye oba wo ma na ba som nko asom sa ena de ye waka ya kofa foforo ono mfa ne nya hwe wakwa wusire mu nti obuafu ena do do ani umo na kwahoma na waka kwahoma na wose 120 wose sei wose 1000 nam ka 1002 say 120 series sika wode mane ne bema na sa ne wade oba no nso so po maame ena oba ma nso se ne yire no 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 so do no ende say ba bia duro ne say wose ye tenase na ye nhyehyeye pa wo ho oba no wakwa no foforo ne ye wono anasem na mo bra wo bayin na bre esi dan aye koko na ono no pam wo no afiri ase akofa foforo abetran wande amaso eno de lalai ye ntena ho mo bayi emfa rehuo nkomu inu santi ase se wabo no ho so obeware mienu a ene ye womwa no ho se obetumi apɛ baabi ama foforo na tena na wahwe wei koko no ba e wo so ma obayi a woni na bra no nya ne kyefa mema no nya sansem hu no na akoye se ase wono na ye bema wono na ye bema enti koko ni ba wono o kan no de ware o wat koko na nya sika de akoye oba afro ho ade ma obayi wono etisire ma wo bre momienka no kra nkyere binom na sa suba na nye na ye firi ha ekwa bia so inu sapew wompew so oba no gitum so obeware de ye ni ho asem sa onyi ntuma ne bre so ade ye ekwa bia so o se yegema no na nasomdwe nensa tumika medas man from Ada medase na manya ho wo kesie bi ewo